Asɛm a da biara yɛtie no mpagya yɛn, nyi yɛn mfiri bɔne mu na mfa yɛn nsi trenee kwan so. Nsa nkyɛ ne sɛ wiase nyina wokɔ ne sɛ ɔde atemmuo ba a, yɛn nso ɛsiane sɛ yɛtie wo nsɛm firi wo ba anom nti no, ne yɛdii so nti, yɛn nso yɛatumi anya baabi agyina. Fa ba mu kasa ne fie mu kenkan. Wo din mu na mabɔ mpae. Amen. Nyame nhyira wo. Amen. Meda Awurade ase wɔ anɔpa yi wɔ ne dɔ ne ne homɔborɔ a ɔde ahu me ɛne wo. Yɛn nkwa da so kura yɛn. Emogya edi afuruhyia ne tɛkrɛma ɛda bɔdwiem. Na anɔpa yi kasaabɔ a yɛwɔ nyinaa ne sɛ Yesu dɔ wo. Yɛkasaabɔ a yɛwɔ nyinaa no no ɛne sɛ Yesu Kristo sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ ɔdɔ wo. Na me ne wo di ɛɛ nkɔmmɔ bi afa aman mmienu aman mmienu. Onyankopɔn himself ɛbɛkyekyere baako ɛna Jesus Christ nso abɛkyekyere baako na adeɛ baako a mesrɛ wo ne sɛ aman no mmienu no ɛyɛ ɔman a baako abɛyɛ honam ɛdeɛ a ɛwɔ asase yi so yɛde aniwa hunu nipa furu plane kɔ hɔ nipa foro kaa kɔ na deɛ ɛtɔ so mmienu no deɛ ɛyɛ ɔman a yɛmfa yɛn ni nya deɛ bɛn nhunu na maame no ni ho nkɔmɔ yɛka kristosom kristosom a adeɛ baako a hyɛ no nso no no Israel ɛyɛ duplicate ɛma Christianity the nation of Israel is duplicate. Mepɛ sɛ obiara hyɛ no nso. Na adeɛ baako no sɛ, Onyame ansa na ɔbɛte Israel no anaa ɔbɛlɛ Israel no, he called a certain man called Abraham. Wokyɛke Genesis a, wokyɛke Genesis a, Genesis chapter 11 no, ɛba no a, woba chapter 12 a, wobɛhunu asɛm a meka yi awurade frɛ abram a na ɔte mesopotamia anaa us saa kuro no yɛ ɔman a job atena hɔ pɛn job atena hɔ pɛn na us na abraham father a yɛfrɛ no tara tara ɛna di ɛhɔ hene na na tara yɛ obi a ɔnnim nyame wamfa noa kwan so ana wamfa job kwan so wote aseɛ tara o because tara ɛbaa na job abakɔ tara baa no na job abakɔ nti wamfa job kwan so wamfa ɛɛ eh, wɔde sɛ noa nso kwan so ɛsiane sɛ obedi ɔman no soɔ nti no ɔde ne ho kɔtwene abosom that is Terah na the first born of Terah is Abram mmerɛ a Terah wo Abraham no na Noah ɛte ase na Noah ɛda so te ase ɛberɛ a Noah ɛbɛwuo no na Abraham anya 58 years ɛberɛ a Noah ɛwuo no da no a Noah wuiɛ no na Abraham anya 58 years nti yɛn bɛ ne sɛ sɛ obi wɔ 58 years a na sɛ wɔhu a ɛfiri day one up to 58 years no wɔbɛtumi adiskrabo nipa koro a woyɛ wode aseɛ memegyina hɔ sɛsie yi sɛ mebɛto obi na sɛ nipa no da so wɔ ate ase na wɔwɔ bɛyɛ sɛ 90 years a ɛgya me kura yi mɛtumi aka sɛ ɔmaame wɔ mi hu no so ate aseɛ fine nti Abraham bɛyɛ nipa a wɔsɛdi Noa yie ɔsɛdii no nti ɔbɔɔ n'adwe mpɔ sɛ ɔbɛfa the the ɛkwan a Noah ɛfa soɔ no so but according to the ɛɛ eh, Tara nso ne nhyehyɛe mu no sɛ Tara wu a ɛwɔ sɛ Abraham ɛna di n'adeɛ nti at the age of 17 18 years no na yɛama ne nkoa yɛsom Abraham so ɔhene. Yɛsom ne so ɔhene pɛpɛpɛpɛpɛ because ɔyɛ prince. A dabi sɛ Tara ni hɔ a he is the next. Meka sɛ ɔkyerɛ mu o. Na Abraham ɛwɔ nwan. Abraham onwan. Onyaa 58 years or so no onwan. A nwan na wɔsɛ ne nkoa ɛna de wɔn kɔ didi. A certain day the heart of Abraham ɛnni ne papa abosom no so. Wadi ase the heart of Abraham no ɛnni ne papa abosom no so. Nti dabi a meka biribi sɛ ɛnfa ho sɛ bi a wo papa ɛsom bosom wo papa yɛ kɔnfoɔ decide no wɔ hɔ decision no ɛwɔ hɔ you can take your own decision o di aseɛ nkyɛn sɛ ɔpapa som bosom a tentene a wo papa no na ɔbɛnya a nka deɛ ɔyɛ no yɛ bi o di aseɛ nka yɛ bi dɔɔ ɛfa father side deɛ ɛfa papa yom deɛ wo papa but ɛfa nkwagyeɛ mu deɛ papa no ntumi ma wo nkwa tiɛ ne yie obi wɔ hɔ a na sɛbi ɔyɛ kramoni ne maame na ne papa yɛ kramoni na ɛdɔ ne kɔn sɛ ɔnkɔdi kristo akyi wode aseɛ ɔtumi ka sɛ no mahwɛ ya me papa bɛkume forget about that wote aseɛ ɛfa nkwagyeɛ deɛ eh, between you and God wo papa ntumi ma wo nkwa sɛ saa de no nso obɛtumi atua school fees obɛtumi asi dan mu adam obɛtumi de wato adwuma mu obɛtumi atɔ ataade ataade ahyɛ wo but nkwagyeɛ deɛ ɔntumi nfa ma wo yɛnhyɛ saa de no nso but ɔde sɛ Abraham ɛtɛki ne decision te sɛ ɔtɛki decision ne wɔ n'akoma mu no na awurade te soro ne wahunu amen dabi ɔwɔ asuo bi yɛfrɛ no Calvary asuo Calvary ho ɔhwɛ nwan ɛna awurade tea mu frɛ no o de aseɛ nti ebu ne fa so te Abraham ne awurade kasae nso awurade anyini ho adi ankyerɛ no efiri saa abere ne kɔ no Abraham prepare no awurade ka kyerɛ no sɛ Abraham sɔre firi w'agya fie ɔne nka sɛ wɔn nkyerɛ o ebi a papa abosonsom ni wo papa yɛ ɔkɔt o de aseɛ ɔyɛ lɔɔgye ni. Ɛna wo pɛ nkwadeɛ a brother if you start that house you be in trouble. Obi a ɔde mpɔ sɛ ɔbɛtena hɔ a you be in trouble. Wọ́n ti aseɛ nti sɛ wọ́n wọ́n make you decision no you need to quit. Ɔsɔ sɔrɔ fi fie hɔ. Amen. Asɛm paa na meka kyerɛ no. Sɛ ɔka sɛ ɔbɛtra kɔnfoɔ no fie hɔ na ɔde baabolo ne no adi ahyia a brɔda ɔnso ɔde brantan yɛde bɛtwitwa wo because adeɛ a wode ba fie hɔ no ɛne na bosom ne na adeɛ bɛyi nhyia the better issue ni sɛ sɛ sɔdɔm kora sesa nneɛma kogu wote aseɛ na pa adwuma bi a wode bɛdidi nkakra nkakra by the grace ɛsan decision a watake no awurade nso ma wo nsa nsi fam tiɛnie the one day Abraham ɛde too ne papa nim sɛ dadi nyame bi a yɛmfa yɛni ho no akasa kyerɛ me sɛ mensɔre mfiri m'agya fie na menkɔ asase a menim soɔ so na ɔnkɔhyira me ɔhɔ na tara bo fui na wɔse what obi a mebɛwu ma wabɛdi adeɛ sɛ nkoa wowɔ ɛdi a na hia wo nti a wofiri ha yɛsɔn sɛ wotie nsɛm no a na abira mi sɛ ma take me decision awie ɛkura mɛkɔ amen nti tara fira ne ma no nyina ne abraham tena ase yɛ meeting ma abraham bu fui na ade tia no ɔbubu ne papa abosom no ɔyɛ ade a ɛbɛma ne papa no apam no afiri fie hɔ. aseɛ afei ne still wɔbɛhu sɛ wɔasi ne bo so ɔbɛkɔ nti wɔn gyaa ne kwan meka sɛm akyerɛ wo sɛ na awurade afa no wote aseɛ aprepare no ade no abɛyɛ ɔman de n'asefoɔ abɛyɛ ɔman asɛm no ye nti abraham ɛbɛt ɛbae ɔkɔ no lot ɔyɛ abraham ɔfa ase na abraham aware sarai ɔka ne ho lot ɔfa ase ne ne nkoa ka ne ho abraham ɔfa ase ne ne nkoa ɛka ne ho ne ne kɔe na kasa no nyinaa mu no yɛnhwɛ adeɛ o awurade pekee abraham amen awurade pekee abraham na yɛnhwɛ no nso ɛmmerɛ awurade fa abraham no na abraham anya mfie sɛe 58 years 58 years na noa nso wɔ mfie eh, 900 and 950 years 950 years nti abraham tu tu anamɔn ɔkɔ asase a wɔnim soɔ wɔnim so ɔnkɔ hɔ da ɛhɔ nso na awurade so ɔbɛhyia no wotem aseɛ mepɛ sɛ ɔbadwemma bi a wotie me na tie no yie Abraham ware Sarah it almost nearly to the 25 years or so ansa na Sarah bɛnyinsɛn na wafa kyerɛ ne Hagar da awo na awurade ka kyerɛ Abraham sɛ ɛnyɛ fena ba ɛna ɔyɛ bɔhyɛ na yɛ wɔne Sarai ɛba no nti Isaac ɛnam bɔhyɛm ɛna ɛwo Isaac yɛmfa no ntoɔ Isaac nso ba wo wonim sɛ Abraham ɛsoma Eliezer no wɔse kamasene na hwɛ ntɛm sɛ wobɛkɔ akɔware ma abusua mu ɔkɔware Rebeka de ne brɛ no ɔno nso ɛbɛ nyem ntaafoɔ mmienu ɔno nso 20 years ansa na ɔno nso bɛwo mepɛ sɛ meka asɛm de kyerɛ atiefoɔ na wɔyɛ ayɛmasɛm a awurade ka kyerɛ no sɛ aman mmienu ɛna wɔyam aman sɛ mmienu Esau ɛne Jacob na ɛɛ kane no misa yɛka Jacob yɛ so ɔdodoɔ yɛka Israel yɛ so ɔdodoɔ wote aseɛ na tie ne yie na awurade ɛbɛpɔ obi di na yɛ ɔman nti oyi ne firi Abraham aserem Isaac aserem ɛna ɔbɛsantaa no na ɔyɛ ɔman a ɛnni kwan so ɔman bi gyina n'anim wɔ akɔn mu nimdeɛ mu nyansa mu wode aseɛ akɔn mu nimdeɛ mu nyansa mu obi nsa no nso ɔyɛ ɔman a ɔyɛ nyankopɔn ani kɔsua ɛnsa no nso ɔman a wɔwi ase nyinaa no saa ɔman no awurade no bɛkyekyere no ɛna yɛ ɔman a ɔtim ɔyɛ ɔman a ɔno nyame no bɛyɛ deɛ bɛn ɛbɛtena wɔn mu maame nkasa mo nkyerɛw na hyɛ no nso ɛnsa na no yɛyɛ adeɛ Jacob akɔtena eh, Laban nkyɛn ɛwɔ media uh, 32 yes 32 24 Genesis na amena a wɔba no mepɛ sɛ meka asɛm bi mmerɛ a ɔba no wonim afei na nhyira a ɛyɛ ɔman nation no yɛde bɛma no ne din ankasa de Jacob asekyerɛ ne nantinkurafoɔ Jacob nyɛ sisifoɔ ɛyɛ nantinkurafoɔ hmm. obi a ɔkura ne nua nantini wode aseɛ asekyerɛ no no ɛna hɔ nyame se ɔyɛ ne man ɔte ɔman because all nations no ɛyɛ abomination abosonsom ahurikadeɛ nkwasiasɛm ɛna ahyɛ mu ma nti awurade bɛpeke ne man na ɔmpɛ sɛ ɔno ne man no. Ɔman bi bɛtumi adifiti ne da. Ɛna soro ɛfam o, obia ne hɔ a ne ho ɔden kyɛ nyame. Ɔsɛ apɔnkɔ ahoɔden wɔn na de ma. Wọ́n di aseɛ. Ɔsoro ahoɔden wɔn na de ma. Agyata ahoɔden wɔn na de ma. Fine. Kɔbi ase ne hoɔden a ɛyɛ awurade na de ma ano. Sɛ soro abɔfo si ne hoɔhu a ɛyɛ awurade. Amen. Amen. Nti ɛne ɛsɛ na ɛte ade a ɛtwa sɛ me awurade na meka ne. Na me ne saa nipa no a menam ne so bɛte ɔman no ɛkɔsia ba twɛdeɛ mene no akɔko hmm. sɛ ɔtumi de fiti me awurade deɛ a ɛneɛ ne ɔman bi antumi nyina wɔn anim ìbàtà wá ti analysis náà sọ fine jọ yẹn twɛn hɔ. Genesis 32:24. Yes. Jacob ne ɔbɔfoɔ bi ko. Wɔsi Jacob ɛne ɔbɔfoɔ bi ko. Na ɛka Jacob nko. Na ɔbarima bi ne no bɛtentame kɔduru adekyeeɛ. Ɔbarima bi ɛne no bɛtentame kɔduru adekyeeɛ. Na ohunu sɛ wɔntumi no no. Na ɔbarima no hunu sɛ wɔntumi Jacob no. Ɔkaa n'asene tokuro mu. Ɔkaa n'asene tokuro mu. Na Jacob dwan kuhwane tentam a ɔne ɔne ne tentamyɛ no mu. Wonim, kan a ɔkaa no no, ɛbɛyɛ ahyɛnsodeɛ de maa Jacob ne n'asefoɔ. Mm. Kan a ɔkaa no no, mm. ɔkaa ne ntiri bi mu. Nti that time ne Jacob nso awo mmamarima. Ɛmmerɛ a ɔkaa no ana ntiri no twitwi firi wɔn mu. Mm. Ɛbɛyɛ ahyɛnsodeɛ. Ebesi nnɛ, saa ntiri no Israelfoɔ ni bi. Ɛyɛ ahyɛnsodeɛ. Nti sɛ Israel ni bɛrima ɛne amanaman mu ni wo sɛ deɛn wɔne saa ntini no bi. Wɔyɛ Israel ni. Wogye me so a mepɛ ame. Nyame hyɛ da na ɔde hyɛ no nso. Nti ɔne koe. Wɔte ma asɛm no ase. Wɔn koe. Na wotoa so a ɔse sɛn? Na ɔse ma menkɔ na adeɛ rekye. Adeɛ akye. Na ɔse merema wo nkɔ gye sɛ wohyira me. Ɛna Jacob ka kyerɛɛ barima no sɛ, merema wo nkɔ gye sɛ wo nhyira ba me so. Na ɔka kyerɛ no sɛ wo din de sɛn? Ɔse wo din paa yɛfrɛ no sɛn? Na ɔse Jacob. Jacob. Ɛna ɔka sɛ wɔremfrɛ wo din Jacob bio, na ɔbɛfrɛ wo ɔbɛfrɛ no Israel aseɛ no Nyankopɔn kofoni. Obiara nti ha yɛ o. Ɔse yɛfrɛ no Jacob na ɔsɛ din Jacob no deɛ me a na mede maa wo papa no ma yɛde to wo bɛsɛ sɛ yɛmfrɛ wo Jacob bio yɛbɛfrɛ wo Israel. That is the nation. That is what the nation. Nti sɛ ɔte Israel a na yɛ Jacob asefo. Obiara nhyɛ no nso. Wɔne bɔfo ɔne barima ne koe. So ɔte aseɛ na ɔsi ɔbɛfrɛ Onyankopɔn kofoni to aso kan efiri sɛ. Efiri ɔsi ɔbɛfrɛ wɔ Israel sɛ Nyankopɔn kofoni efiri sɛ wɔne Nyankopɔn ne nipa ako na wɔatumi. Wɔte aseɛ Nyankopɔn no mu o ɛne nipa si fam abɛbɔ atwɛdeɛ ama nipa no atumi no. Wate aseɛ? Yɛnkɔ eh, Hosea 12 3 to 4. Ɔyafunu mu na ɔsɔɔ ne nua nantini. Wɔka sɛm yɛ o, wɔsi ɔyafunu mu ɛna ɔsɔɔ ne nua nantini. Na n'ahoɔden mu na ɔne Onyankopɔn koe. N'ahoɔden mu ɔne nipa nko, ɔne aboa nko. N'ahoɔden mu na ɔne Nyankopɔn koeɛ. Na ɔne ɔbɔfoɔ koe na ɔtumii. Ɔtumii no. Na wɔsui. Na wɔsui. Na ɔpaa ne kyɛw. Ɔpaa ne kyɛw. Meka asɛm bi akyerɛ wo. Nyame nkyekyere ne man no o, ɔno esi ne ban. Ɛne deɛ ɔyɛ main leader no bɛbɔ atwɛdeɛ. Nti wiase da bia meka biribi hyɛ. Sɛ wotrae sɛ wo ne Israel bɛko a, wowɔ problem. Na deɛ abɛtumi, wontumi. Na deɛ abɛtumi, ɛka nipa mmienu, wɔn bɛ defeat mu. Wote aseɛ? Na tie ne yie. Jacob abɛwo mmamarima sɛn 12. Jacob ma no yɛnkenkan uh, Genesis deɛ Genesis 49 or so. Genesis chapter 49 na yɛnhwɛ Jacob ma no obiara ne n'akraboa. Genesis 49 verse 1 down. Na Jacob frɛɛ ne mma no sɛ, Mommoa ano na menka mo deɛ ɛbɛyɛ mo ɛnnɛ. Obiara nkyɛ ha yɛ o. Ɔfrɛ ne mma no hyiae ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ mommoa no na menka deɛ ɛbɛyɛ mo nna adi akyire. Jacob mma monhyia. Saa that time no wɔn wɔ Egypt. That time no wɔn wɔ Egypt. Obiara ntie me yie. Nyame no wɔde Jacob ɛkɔ Egypt purposely for training because ɔde ne bɛyɛ nation. Ɛna Egypt ɛna civilization ɛhyɛ aseɛ anibue ntotoeɛ sɛ yɛsi dan pa tena mu obi yare a yɛde ne kɔ hospital yɛsi wɔyɛ doctor ɛsate wɔ Egypt nti sɛ ɔhwɛ a the class nurses and the doctors ne yɛ because ɛyɛ new nation. A new nation ne nyame bɛde wohyɛ no nso the uh, na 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 yɛ saa analysis no the land of Israel asase no and a tap root of Israel is Abraham the tree what you say mm-hmm. of Israel that is Isaac ɛna youth ne man no the branches no. Amen. Amen. That is Jacob. Obi ansa no so. Ɛna so 12. Wọ́n ti mi sọ àmì amen. That is the nation. Kòsì dua n'aba ɛna edi dua. That is the nation. Nti Israel nkasa ɔba wɔn a na ɔka kyerɛ sɛ sɛ nhia ne ɛtene a dua ne tene bi. Ɛsɛ dua ne tene nso a ne mmaa nso yɛ adeɛ abayi ɛtene. Waka kyerɛ Romans chapter 12, chapter 11. Waka kyerɛ. Nipa sɛ ɔtie ne yie. Wonim sɛ nyame wɔyi Israel afiri Egypt. Egypt have laws. Your moral laws and ceremonial laws. He gave them laws. Wɔkyerɛ wɔn mu a wɔnyɛ ɛne nea ɔnyɛ. Wɔkyerɛ wɔn nna a wɔmfa nyɛ adwuma. Wɔnam Mose nsa so tiikyi wɔn. Kyerɛ wɔn kwan a wɔfa so ndrɛse. Nti sɛ Israel ni gyina hɔ a, o di aseɛ. Olden days Israel ni gyina hɔ a, n'ataadeɛ kura ma ahu sɛ ɔyɛ Jew ni, ɔyɛ Israel ni. O di aseɛ. Sɛ wɔn gyina hɔ a, difference wɔm ɛne amanaman mu fo. Ne kyerɛ mu adeɛ. Wɔn wɔ ntaade a ne yɛde kɔ kronkron bea. Ɛna the whole world baabia ne hɔ a na kronkron bea wɔ accept Israel mu. Accept Israel mu nti mu na ne nyame teɛ. Israel mu na ne nyame teɛ. Wote aseɛ? Fine. Na asɛm a meka ne nɛ yi, obiara sɛ ɛtɔ biri bia o na yɛyɛ yɛ yɛwɔ asɔfo ka Lewi asɔfoɔ wɔn ntaadeɛ ɛne ɛwɔ Juda sɛdeɛ ahemfo ma no nso esi drɛseɛ nti obi a ɔyɛ Lewi kɔ a wotumi sɛ wɔyɛ wɔyɛ Lewi ni ɛsono Lewi adwuma nko Lewi ntwa dabi abɛdi hene ɛna Juda nso adwuma nko Juda nso ntwa dabi abɛyɛ Lewi yɛn sɛ saa de no nso but wɔn nyinaa yɛ Israel. But wɔn mu no ne wɔ nipakuo baako a ɔyɛ fighters they call them uh, what is it uh, Benjamin. Ebi ka wɔn nyinaa o deɛ no ɔyɛ fighters a ko bi a sɛ wɔn ankɔ bi a Israel bɛ lose. Benjamin because the heart of Benjamin, Benjamin and the strength of the strength of Benjamin ɛyɛ o pataku o ti ase nti sɔrɔ Israel akofoɔ no a ebesi nɛ Benjamin afoɔ na wɔn ho ɔdene wɔ Israel ebesi nɛ Israel foɔ nko Benjamin nkoa no ɛka 11 tribes no gu wɔn ka wɔn gu Benjamin nkoa o. Wọ́n ti ase. Benjamin nso nko aka ɔman baako gu. Ɛnyɛ kɔmɔ. Ti asɛm ni yie. Na the first king of Israel ɛbɛyɛ Benjamin ni. Ɛna second king ɛbɛyɛ Judah. Nti bitterness ɛbɛda Benjamin and what? Judah. Meka sɛm ketewa bi nka ho. Ɛma hɔ dɛ na mede abɛhyɛ mede apirisi wɔ asɔre dɛm. Ɛkyerɛ wadeɛ. Nti nipa bi a ofiri Benjamin no wɔyɛ tuturani. Ne ho nso ɔdene. Wohwɛ Saul na wohwɛ Jonathan. Saul bɛtɛ ne David. Asekyerɛ ne sɛ he is the first king. Wote aseɛ? Pataku ɛne gyata a ɛne hyia na mekyerɛ m adeɛ wonim sɛ outside Saul outside Saul no ma menkyerɛ w adeɛ obi te sɛ Judah Iscariot Judah Iscariot wɔyɛ Saul nana Judah Iscariot ɛyɛ Benjamin ni wote aseɛ ɔyɛ Benjamin ni nti ne wɔn sɛ wɔbɛtɔ ne Christ because that bitterness no wɔ hɔ from the ancient time ɔtan da pataku ne gyata ntɛm obiara sɔkye ne hɔ sɛ ɔɔdene wote aseɛ ebi wɔn maa nsɛ wɔ adeɛ Paul a yɛfrɛ no Saul yɛ ɔbɛtwerɛ from Corinthians up to yɛka sɛ Titus no Paul ɔno nso firi Benjamin abusua mu na ɔno nso yɛ tutuo no firi ne mmɔfra ase kɔsi sɛ nti na Yesu hyia no no ɔsɛ ɛmi awurade a ɔtaa me ɔtaa no da hɔ dada o proof nti Kristo bɛyi ɔtaa no firi wɔne Benjamin foɔ ntam Judah ɛne Benjamin ntam that is why ɔkɔɔle Paul mekyerɛ no adeɛ kakra bi nti mepɛ sɛ mekyerɛ wo adeɛ sɛ woyɛ Christendom a ɛyɛ Israelites Benjamin ɛyɛ fighter na ɛtwa sɛ ɔmaa no pillars no baako bu ɛkɔtɔ Misrim ebu a bɛkɔ akɔtɔ Misrim Misrim represent hell ɛwɔ sɛ kɔ asamado wote aseɛ mekyerɛ deɛ o na ansa na bɛbu no ma menka sɛm nkyerɛ ɛwɔ sɛ dua no baako bu fine ebu yɛ no ɛkɔtɔ hɔ mhm. na ɛkɔfa addition aba ɛbrɛ nipa ɛkɔfa addition ɛbrɛ nipa because the meaning of Joseph is addition. Or the wɔwɔ ataadeɛ bi ne yɛfrɛ no coat of many colors. Wote aseɛ? Hmm. Fine. Ebu akɔtɔ Misrim. Nti ma ma kyerɛ wo sɛ the pillars of Israelites ɛyɛ from Reuben up to Benjamin. That is the pillars. Deɛ ɔyɛ foundation. Deɛ ɔyɛ foundation ɛyɛ Abraham. Wote aseɛ? Deɛ ɔyɛ builder. ɛyɛ Isaac deɛ ɔyɛ roof ɛyɛ Jacob deɛ ɔyɛ pillars ɛyɛ Israel busuakuo du mmienu no that is the nation obiara nhyɛ no nso sɛ Jew ni anaa Israel ni nam hɔ a ohun so oni amen but that nation. Antumi anyɛ deɛ Awurade pɛ ɔpɔɔ sɛ wɔn ne nyame ko yi di nkunim no nyinaa no wɔn antumi anyɛ deɛ Awurade pɛ. O ti aseɛ? Nti Nyankopɔn ba Yesu ɔwɔ so ɔno nso bɛ build another nation that is the second nation mm. that nation called Christianity. That nation called what? Christianity. Christianity. Ti asɛm ni yi. Ɔno nso baayɛ no. ɔbaa no in different way obi nim baabi a ofire ɛna obi nim baabi a ɔkɔ onim obi nim baabi a ofire onim sɛ Abraham sɛ na Kanafoɔ nim baabi a ofire obi nim baabi a ofire ɛne baabi a ɔkɔ ɔka kyerɛ Nicodemus mekyerɛ deɛ akyerɛ wo ɔno nso baayɛ no ɔno nso yɛhwɛ adeɛ one ɔno nso bɛpɛ nipa du mmienu. Wogye me so a mepɛ amen. That is the pillars of the building. The foundation of the builder, that is Christ. Mm -hmm. Corinthians. Ɔsɛ fapem foforɔ a ɛsɛ ɔdada deɛ obi ntumi nto nka deɛ ɛne Kristo Yesu no. That is the foundation. The pillars of Christianity now is 12 disciples. Mm. That is 12 disciples. Wote aseɛ? Mekyerɛ wadeɛ. The land deɛ nsiri dan no si soɔ no that is God. The roof builder and the roof that is Holy Spirit. Mekyerɛ wadeɛ. That is the Holy Spirit. Abusua Kristosom ɛnyɛ religion. There is difference between religious and the nation. There is a difference between religious and what? Nation. Wọ́n jẹ́ so àmì pẹ́ amen. Wọ́n ti ase. Nation nko ɛna religious nso nko. So wọ́n ti ase. Yẹ ká religious abosonsom nkremosom Hare Krishna ɛɛ yɛ ká Buddhist. What is a religion? But Christian, Christianity is a nation. Yɛn kan Kristosom amfra. What is it? Wọ́n sọ yẹn sẹ religious and what? Moral. Náà wọ́n di afra. Bẹ̀tẹ̀ ntí sáà. meka sɛm akyerɛ mo nti maame nkyerɛ wadeɛ christianity ɛyɛ new nation a wohwɛ globe a wohunu no wɔ baabi a a spiritual thing a yɛmfa yɛn ni kɔsua ɛna meka kyerɛ wo mese yɛwɔ deɛ yɛde yɛn ni hunu that is Israel ɛne ɛwɔ deɛ yɛmfa yɛn ni nyɛ deɛ bɛ ti asɛm no yi na adeɛ a wɔn no sɛ you tell me wontumi ma anta kristosom mu until a new birth gye sɛ ɔnya wo foforɔ gye sɛ yɛdware wo wote aseɛ ɛna yɛyɛ yɛn christianity no ɛnyɛ nsuo ɛne samina ne yɛde dware ma ɛho tɛ wote aseɛ ɛ the blood of Christ ɛna dware wo kra na wo kra ho ate obi anhyɛ no nso mekyerɛ m adeɛ ɛgya a wɔyɛ mu no ɛnyɛ honam fam agya a na Israelfoɔ de no aduane wote aseɛ ɛgya firi soro a spiritual fire ɛna wɔyɛ mu number three the tongue of the flesh is out tɛkrɛma a yɛde ka me sene wiase no yɛyi firi w'anum ne ɔma tɛkrɛma a wode sire bɛhyira wodome yɛbɛdome yɛma tɛkrɛma mu pae wode aseɛ fine honam fam adwene a wo maame de wo ho no yɛkyɛngyi no na wanya adwen foforɔ yɛ wote aseɛ paul na kae mepɛ sɛ mekyerɛ wo adeɛ nti christianity no wonya ansa na abɛwura mu no there is yɛka no sɛn yɛwɔ nhyehyɛeɛ yɛwɔ nneɛma bi a ɛwɔ sɛ wowura mu before process bi a ɛwɔ sɛ ɔfa so wobɛtumi de wo nsa si wo bo sɛ ɔyɛ kristoni nso na kristo ahyɛnsodeɛ ne ho mesa da bio the garment of every christian ɛdɛm bɛfura asase so obi anya bi the garment of righteousness that is the garment of Christ righteousness tene ba kɛkɛri ɛna kyerɛ yɛn wogyina so amepɛ amen wɔsɔ hu sɛ a righteous person na akɔ no ɔhu tena ne batakari ɛna sɛ ɛna the standard of every Christian ɛyɛ peace asomdwie the belt of every Christian is the truth nti Kristo ni bi ntumi nka torɔ okura Kristo ni biara no aturo ni nanum baabi a ɔbɛtena biara asomdwie. Wọ́n ti ase nokura kristo ni bia no wɔhyɛ nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ yɛ wɔn no hu ne ho sɛ ɔwɔ daa nkwa. Mekyerɛ wo adeɛ. Mepɛ sɛ wohunu sɛ nation Christianity no is different from Ghana. Yes. Wogye me so a mepɛ amen. Nti sɛ wonya bɛgye Yesu hɛ ma menkyerɛ wo ma menkyerɛ wo ɛnyɛ wobɛgye Yesu adi ase yɛ Kristoni. Check on. Wote aseɛ? Yɛwɔ niwa. Na yɛyɛ niwa no ehuru adeɛ. Yɛne wiase hwɛ atwam. Wote aseɛ? Yɛwɔ aso. Ɛso ɛne wiase nsɛm tie no atwam. Sɛ yɛbie yɛ so a ne yɛtie ɔsoro nsɛm. Ìbàtà wá di aseɛ. Nti na Paul sɛ, madwene a wɔ Kristo Yesu tirim no yɛ deɛ bɛyɛ. Ɛwɔ sɛ wode adwene foforɔ yɛ sakyera wo ho. That is Paul. Mɛka sɛ makyerɛ. Nti ɔbadwene a wotie me, yɛyɛ Kristofoɔ, yɛn nkrantɛ, the word of God. Nyankopɔn asɛm ne nkrantɛ de ma yɛ. Wote aseɛ? Nyankopɔn asɛm ɛne yɛn nkrante. Nti Kristo ni bia papa biara no, da biara wase ne nkrante kura no. Mepɛ sɛ mekyerɛ wo. Na sɛdeɛ Nyame apam adaka na si ne ma Israel mu no, saa na Kristo nso abɛtena yɛ mu. Through the Spirit of God. Ɛno na ɛsom bebree nti aseɛ no, yɛte akɔ bi wɔ YouTube. Wɔse sɛ menyɛ eliminati a ka menya kokoduro nkasa sa na John the Baptist ne ɔdɔ bi. Ɛbi John the Baptist ne ɔdɔ bi. Dabi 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 dabi. Ne mu sa o. Na eliminati ni ba na wa kokoduro. Wɔn yɛ hufoɔ. Wọ́n di ase a. Ɛna nti na wɔn ma out ɛna kɔnfam sɛ sɔfo awia ka ho. Na mi mie ma no nfa na mi ntu na pampam. Ɛsomfo tantan so bɔnsansom wɔ yi. Wọ́n sɛ yɛ eliminati ni àwọn jìbì. Sɛ wɔn masa wọ́n sɛ wọ́n reject Christ. Na kɔtɔ nso ama bɔnsam. Asɛm paa na mɛka akoa no ɔnte aseɛ na bɛyɛ nso na abɛte aseɛ. Wura fi sɛ Bible sɛ sɛ nkonkoro nya ba so a wobɛnya ahoɔdene. Wura fi. Nti mene megyina hɔ no spirit of God is my strength. Asɛm paa na mɛka kyerɛ no. Nti aberante a wotia me Christianity oh be different. Be different. Ɛso a wowura mu a sɛ ne nsu ba te sɛn na mogya no nya sɔɔ so sɛ kɔ na wadane wobɛ ma life transform it. Ɛyɛ addition. Christianity basis in what? Addition. Asekyerɛ ne sɛ mmerɛ ne yɛnya nhuru Kristo no ne yɛyɛ zeros. Only Christ ɛna ne ɛyɛ one. Nti yɛ ade zero no bata ho. Nti sɛ meme gyina hɔ na meyɛ zero. Nti mekɔ bata Yesu ho a na ne one no deɛ ɛda so wɔ hɔ na makɔka ho ne ayɛ ten. Mm-hmm. Original nso bɛka ho a ne ayɛ hundred. Ɔtɔ bɛka ho a ne ayɛ thousand. Ɔde sɛn Frank bɛka ho a ne ayɛ 10,000. Ɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ. Nti Christianity addition. Mepɛ sɛ meka nokorɛ kyerɛ mo. Christ is addition. Similar to Joseph. The symbol of Jesus Christ is rainbow. That is God of many colors. Nti na anɔpa yi mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ it's better for you to join Christianity. Amen. It's better for you. Hey, asɛm wɔ yi dabi a meka sɛ Bible na nkasa no at times sɛ God spirit a review mm-hmm. the mysteries akyerɛ wa wobɛhu sɛ Kristofo no nna fam. Ɛyɛ nation. That is why mekyerɛ wa adeɛ yɛn ne yɛka kasa hodoɔ ɛne kasa foforɔ. Yɛwɔ kasa hodoɔ different languages. Ebi ne Hausa, Frafra, Mosi, Kɔnkɔma, Anyi, Bete, Bete. Wote aseɛ? Mfante, Asante, Ɛde, China, Korea, ɛne yɛ different languages. Ɛne wɔ new speaking tongues. Ɛyɛ only Christendom nko ara. Wogye me so a mepɛ amen. Sɛdeɛ ɔkyɛngye Israelfoɔ tongue ɛma wɔ Hebrew tongue. Ɛsɛ sɛ ɔkyɛngye Christianity nnipa bi a bɛfra maamaa mu aba no ɔkyɛngye wo tongue ɛma wo new tongue. Saa na teɛ. Nti sɛ ɔse wobɛdwo Christianity di a ɛne ɛtie no yie. Meka kyerɛ wo. Bible sɛ menka nkyerɛ wo sɛ sɛ obi wɔ Kristo mu a ɔbɛyɛ abɔdeɛ foforɔ. Nneɛma dada no a na ade te wiase no atwam. Ɛnwomfo a na atie no ntie bio. Ne kwa sɛ obie waso maa zonto. Tie nnwomfo. Wote aseɛ? Ɛnwom a ɛntwe awurade honhom mmerɛw. Ɛnwom a mbɔ su. There is no need to listen. Amen. Amen. Tiɛ ni yie, ntie nkwasi anwom, ntie adwama anwom, anwom a abamu ayɛ possessed, ntie bi da, ntie atesɛm hunu, ntie nkɔmɔ hunu. Hmm. Bible sɛ nkɔmɔ bɔne ɛsɛ ɔbra pa. Mafotu a mede ma wo, me bra so. Ɔbɛ nyansafoɔ yɛ bu ne bɛ yɛn ka n'asɛm. Mmerɛ a wote hɔ yi, there is a privilege. You know to join us. Christianity is the best. Mesrɛ wo sɛ, na wura mu ano asesa o. Hmm. Nkwasi ase. Mímu gyina hɔ yi, ma si wi saa na menim sɛ ma bɔ dam mpo. Ah. Mesi wi afɛ abusua abusua no koraa pɔ me. Me nika bi a na hyɛ me na ha mu na te yɛfrɛ no pantalon kɔdorɔ. Na na hyɛ me tumi di bosome nhyia ne nka nsuo. Gye sɛ nsuo hwɛ me. Nso me mehu ne sɛ agya ntere. Wote aseɛ by the grace of God ɛna awurade de ne nsa ka no ɛnɛ mayɛ nipa aberanteɛ fa ho bɛbɔ Yesu na ho bɛtɔ. Nyame hyɛ wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ. Amen.